aberanteɛ bi ɛwɔ ha a ɔba bɛkyerɛ yɛ asante abakɔsɛm a wonim asantesɛm yie a ɛne da yi ɔbɛkyerɛ fokuo ɛne abusua ɛne ntɔn ɔbɛkyerɛkyerɛ mu yie. Teacher Kantanka mema wakɔ aba meje so ebo ɔpɛnyɛ de bɛbɔ odi na ɔma tiefuo ohuduma dia nso di boa asanteman ne Ghana man nyinaa. yo medine osai bonsu safo Kantanka na di angrofo taade ni me Teacher Kantanka. Yɛka sɛ akamfo a ɛde ɛpa ne akamfo. Yo yɛka sɛ akamfo a nipa subia omu nyina suban ene omu ne ye ene omu amamre ne amane esese na saa akamfo ya ebusa omu ende omu wo oman ya efre ne Ghana mu na Ghana de omu ne nipa omu ne edoso pa o Ghana ena Africans nso dodo no bi nso guo omu doso wo Africans nso akamfo ene doso na akamfo a come asem yo kasa ene twi kasa enipa no na efra akamfo ena kasa ka twi kasa teacher na ma tell say akamfo ni bi wo Africans said they watch them yo ye ka asantefo a wan mo ni asantefo yo ye ka say asantefo ye akamfo akamfo na akamfo no ekuakuo bi ena akam ho abom ena de ato din asantefo enti akamfo nyina eka asantefo nyina ya akamfo na asantefo no ekuakuo be se edumienu ena akamfo no nso ededa ekuakuo saa na akuakuo no de asantefo de edumienu no ebeka de aka no ho a na je se ye kɔ be se aduasa ekuakuo ahodo bia wo ne din yo Teacher Kantanka se de osi kire se ekuakuo bi e kambo mu da ne asantefo no ka betimi a biebie mu kakra ma kɔfo mu kokoro no yo saa akuo yi eye be fan se aman ndi aman bi ti se adanse amanse kwabere afija sechere atwuma manjina no ena ofenso na ya no eno na adane manjina no omudiangasa ene manjina ene ne e from ofenso no ti manjina enso eka ena amanono e kasa amanono a no so o no fa baabi ya omo na omo wo nyina de kokopem baabi ani enti aman no a ebobo omudi ebeye edumienu no omo no ebia aka man baako na sa edumienu na ka bomu a omo fra omo asantefo ana nsoso ye be ne da akamfo ene asantefo nso ntem yo enso ya eda akan ene asantentem no enso ye bia na omo ntem enso ya da omo ntem ane se ekuo bi de omo ho akamfo no akuo no maka omo abom ena omo no ato omo din asantefo ena omo aka no nso obia nso ewo ono ane kuom enti enipa ekuo be dumienu ana de bro sa na omo aka omo abom no omo de omo nam a omo fra omo asantefo akamfo a omo ya asantefo ena omo aka no nso omo nka omo hu momu enso bia de ne dini bata no ho ya ofre no ho oboni din no a osan hu no se oya okani enti saa akuakuo no ebi ne dankyira akwamu abuakwa kwawu twifo himan asen fante gomua bono ene jaman saa akuakuo we nyina ya kamfo ku ba omo de omo se omo de omo ho ya omo nhye asantefo ekuo no mu bie enso omo nyina ye akamfo wo san ba ekuo fufuro so a ye wo wasa sahwi ahanta nzema awin anyin bawle anyin ni bawle no wa Africans na wasa sahwi ahanta ne nzema no omo no e wo Ghana omo nso eka Ghana omo ka akamfo no
ɛna yɛsan wɔ saa akamfo a yɛbɔ mu din akwakuo bɛɛ ahodoɔ bɛɛ mmiɛnsa no wɔn nyinaa di ɛnadeɛ yɛka sɛ ɛnadeɛ a ɛne sɛ wo maame ɛna ɛkyerɛ w'abusua yɛ a wɔfiri mu wode wo maame ɛna yɛ susudua na yɛwɔ akamfoɔ bi nso a wɔn yɛ akamfoɔ wɔn hu wɔn ho sɛ wɔn yɛ akamfoɔ wobusa wɔn sɛ wɔn yɛ deɛfoɔ wɔn nso wɔn yɛ akamfoɔ nanso wɔn deɛ wɔn di agyadeɛ ɛgye sɛ akamfoɔ no dodoɔ no ara di ɛnadeɛ ɛna kakraa bi edi agyadeɛ kakraa bi no a edi agyadeɛ no bi ne mmoofoɔ ebi ne bana sampa badu anum kyerepɔn sɛɛkwa saa nkurɔfoɔ yi wɔn edi agyadeɛ ɛnso wɔn yɛ akamfoɔ ɛne sɛ wɔn abɛhyɛ akamfoɔ no mu firi tetetete yɛ a wɔn biribiara yɛ te sɛ akamfoɔ no ɛna wɔn nso agye atom sɛ wɔn yɛ akamfoɔ nti saa ekuo nyinaa yɛ akamfoɔ obiara ɛka twi na wɔn twi no ɛna mpempe yɛ ana nkurɔfoɔ ka sɛ meka akan no deɛ nyɛ kasa twi no ɛna ɛyɛ kasa nti sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ twi koro a woka ɛna wode ukuro no edin bɛbata kasa no nti woka bono a wosɛ meka ɛbono twi woka fante a fante twi sɛhwi a sɛhwi twi bawule a bawule twi wokɔ Africos a wɔn de tum so wɔn yɛ wɔn kasa de twi na sɛ obi wɔ Africos mpo na wɔse ne bawule no a ɔdɔm no ɔka twi a ɛbaa ne sɛ na ɔba Ghana woyɛ fante a wo deɛ wɔkɔ kankan enipa no te sɛ wakɔ baabi na yɛsi woka kasa bɛ wɔsɛ meka Europe no ɛyɛ nipa no na emom bia na wɔwɔ no na wɔde bɛbata kasa no nti na yɛwɔ Spanish foɔ a wɔn yɛ Europe foɔ na wɔn ka Spanish kasa yɛwɔ Italy ha nti obiara no nipa kuo no ɛna wɔde bɛbata twi kasa no ame ehu sɛ nti obiara ka twi ya obiara nso a ɔyɛ kanyi bɛya wɔka twi kasa teacher kan danka ise do mama ti ase se akan ani asante de obi man ka ade ba ko sa na ɔpɛ sɛ ade tiefo no sa bɛ hefa ɛna akanfo efiri bae yo akanfo yi mpempe ya na obi etim busa sɛ asantefo kora firi ne na ansa na abehu baabi a asantefo firi ne so hu sɛ wɔn yɛ akanfo ne de akanfo ne nyinaa fi bia baako na nkurɔfoɔ wɔn mosua ngoma agye tum sɛ mmea pii na akanfoɔ no wɔn tenatenaeɛ na deɛ di kan no ɛyɛ tete hɔ Egypt ɛne Israel nti akanfoɔ no nyinaa gye tum ɛfa gye tum sɛ wɔn firi Israel ne Egypt ɛna Mesopotamia ne ɛfrɛ no sɛ Libya ya Libya no deɛ saa na ɛnɛ nyinaa wɔn frɛ no ɛna Egypt no ɛne Israel nyinaa saa na ɛnɛ wɔn na hɔ no wɔn tena no mfie mpem bɛɛ sɛ mmiɛnsa akyi asɛm na ne yɛ kɛ ɛna na wɔn wɔ hɔ na wɔn firi hɔ no mentimi ho ase ne wɔntwi ɛsɔresɔre wɔn ntam ɛma nkurɔfoɔ bi bɛto hyɛ wɔn so ɛyɛ nkramosom nti wɔn nso ɛpɛ wɔn asom wɔn na wɔn mpɛ nkramosom nti wɔn tu fie hɔ no wɔn kɔ ɔman bi a ɛwɔ ɛnemmere nka Mali soro hɔ baabi na yɛfrɛ no Ghana saa mmerɛ no nti na wɔn a esua ngoma no ya na wɔn frɛ no o Ghana anaa Ghana dadaa tete hɔ Ghana nti saa Ghana dada no tete Ghana no a bɛyɛ mfie mpem mmiɛnsa ne anaa mpem mmienu ne no na ɛhɔ ɛna wɔn firi Egypt hɔ ɛne Mesopotamia ne Israel ne Libya hɔ no wɔn bɛgu yɛ ɛna aborɔfo bɛfa baabi a na wɔn teɛ baabi a na wɔn te wɔ Egypt hɔ ne Libya hɔ na aborɔfo no ɛbɛfa hɔ aborɔfo wɔn firi Spain ɛbɛfa hɔ nyinaa wɔn na ɛnɛ wɔn ayɛ nkramofo a wɔn wɔ saa bea no wɔn tena hɔ no nso wɔn tena hɔ mfie mu ɛbɔ wɔn bra na wɔn sɛ atu firi hɔ ɛna wɔn ba Ethiopia ya kane tete hɔ no yɛfrɛ no Abyssinia
ya akamfo ya akamfo ya nti omo ba Ethiopia no Sudan ene Namibia no eno ano musa fra no Kush ena omo tena wa mfi bebre na omo san BBC ye ena omo tuye no obi afa efa ba bi e ma bi kopie Mosifo Kurom ebi kopie Dagomba ebi kopie Nanumba ebi kopie Mamprusi Gonja ene ayi friends ena omo ehon so omo tena kere omo tena ho kere no omo ne saa enkrofo ya yekan ebedi ayi friends aware enti no omo beye omo nuanam enesa ehon so omo tena wa BBC nkramosom no esa be pamo omo fio ebi se no omo mpese omo de omo hye nkramosom no mu ena omo ba baby titio tachiman nti ehon no ena efro bono maso na bono maso no ena wo nkransa baby nkransa we ene tachiman demo ehon na bono maso no nti akamfo ni nyina de omani ehwe ho dodo no a ebi nso beka baby yi no omo wo no nyo omo nyina na etimbae nti dodo no ebae no ebeka omo nuanom omo di ka no bono maso nti ehon so omo tena ho kere ye omo kere ye no ena BBC ye no ntem esa ehwete ye nti tachima ho no ena ayimfantefo no ete omo ho no omo no ko ba bia ena ye fre ho fanti nti efa ati ena omo no ti eko ena dodo no aba adanse nti omo saa asamo ya ye kan nyina kire se emra omo nam ko omo ba ni nyina na ade a ye fre no ayi eni ho na asante eni ho omo ba se akamfo na omo kuokuo bia de no kuodin ena enam enti no omo hwete za no mbepie adanse no adanse nso omo betena ho ekere ye adanse ho ena abusuakuo efiase na kane no nanka ye omo ba nyina omo di agade no mbedu adanse ho no omo tena ho kere ye no ano na akokon ene amanyosam enti no ekun bi bae ena ekoba se sese ohene no oho no ode ne ba eyimusuo na samra nso ye ware dodo enti ne yiri we ho no obekwa a kose me de mempene ma mfa me ba enko yimusuo na onkodi nkunim ewo konum mempene saa na ne nua ba ye ne se ene omo mpene a oyire no se mpene de ana efa me ba no bi koi na so ni nua ba bi tia di ni nua ba ohene ne efra na bu enti abu eni aba ne gina asa no ene oye mrase ene ese bi ni ho a made die me hine na me die ne die ese se eko me wo fa ase na mo me nua aba na de ne ma ama me ena madi nkunim enti se me nua aba de ne ma ama me madi nkunim de a ade titiriwa ya ahenie no enko me ba ho na mo me no ma de me a me no ma me wo num de me ma de na mbom ahenie de enko me wo fa ase no mo ne ho ena ekoso a samre no adanse asem na mge tete adanse a na de ye kan esi wo o ma bi afra na krokire ya da so wo adanse ho enemre ene wa adanse na o mo yansa no na o mo aka no akamfo no a atutututu afri adanse akokekere o mo aman o ya o se ene minsua de na abu ya ohene abu yensua no ndi yesua abu ena de abusua eba ndi ekuo bi ete no ho fa ba bia na ode edin bi ato no so saa edomi ana abusua domi kui ena wetu a na okọ ha na okọ kekere na ya ma me fam ya kire se ndi abusua na beka ama ohene bia efi ede na chi ja obi a na se ekọ ne wo fa ase na mo ana se ni nua na mo ensonsuya be ne da abusua fekuo ene kra entem yo akamfo ewo subi ewo wo mo so ene se akamfo su a ewo wo mo so a ema mo da enso ne se okani be ya da abusua enti abusua no ena ye wo ti se oyoko
bretuo aduana ɛkoɔ na asona asachiri agona ɛne deɛ keka ho ɛno ɛyɛ busua nkron no nso kura ɛbɛyɛ nwɔtwe kyerɛ sɛ adakɔ ɛna ka ho nkron adakɔ no nso wɔn ka ɔyɔkɔ abusua no nti abusua no ekuo no ɔkani biara sɛ ɔwɔ Ghana o sɛ ɔwɔ Abrikos o ɔka saa kuo yi ho nti kuro biara wɔbɛdu so biara saa abusua nwɔtwe yi ɛwɔ saa kuro no so na yaba fekuo yaba fekuo nso a ɛno yɛ ekuo a nananom ahyehyɛ ato hɔ a wɔn de kɔkɔn agye ɔman no si hɔ saa fekuo no bi ne Kontire Akwam nifa Adɔnten Benkum Chidom Jaase Ankwabea Manwerɛ ne Nkɔsoɔ ɛno nso ɛyɛ ekuo edu baako ya wode akyeame fekuo nso ka ho anagye sɛ ɛyɛ dumienu na kuro bia wobɛdu so bia saa fekuo yi ɛna hyɛ ɔhene no ase ɔhene no abobɔ saa mpanimfo ato saa fekuo yi mu ya saa fekuo yi ɔhene bia wɔ saa edu baako ne edu mienu no ɔhene bia wɔ bi ɛno na ɔde ɔhene di ebu ne man ni ɛno akyi no na yɛsan wɔ wo papa ɛfam ɛno na yɛfrɛ no kra ɛno kra no deɛ ɛyɛ wo papa fam ɛno yɛ wo papa fam nti kra no a ɛyɛ wo papa fam no ɛno nso ɔkani biara nso ɛwɔ ɛno nso emu bi ɛno na yɛtaate sɛ wei busumurufoɔ bosomprafoɔ bosontwe bosom nkatia anaasɛ bosompo anaa bosompo akwa saa ekuo wei nyinaa no yɛka kɔ yɛ papa fam ɛno akamfoɔ ɛne titiriw asantefoɔ agye tum sɛ wo papa sunsum ɛna di wakyi nti wo papa kra na wɔ mu no deɛ wo papa kra ɛna di wakyi ɛyɛ biribiara na wo maame mogyaa mo ɛna wɔ mu nti adedie fam no ɛyɛ wo maame mogya mu ɛyɛ nkunyasɛm no na ɛhɔ ɛna yɛde hwɛ sɛ wodu abusua no mu nso a abusua no tumi yɛ kɛseɛ sɛ yɛfrɛ no sɛ woyɛ ɛkɔ n'ani a baabi a wobɛkɔ biara wakaman mu na ɛkɔ no bi wɔ hɔ na wo kuro no a woti mu no akɔ nafoɔ no wɔn mo na kuro no a wodi mu yɛdi mu hene no sɛ akɔ nafoɔ na di hɔ hene a kuro no akɔ nafoɔ no nso kura mu tumi kyekyɛ bɛɛ mmiɛnsa anaa anan na mu baako pɛ ɛna odi hene no nti mu a maka no nyinaa moka bɔ mu a moyɛ abusua baako na ebom abusua no ɛfa no a etimi di akonnwa no ɛna yɛfrɛ mo ɔmo yɛ mogyakorɔ enti sɛ asɛm si ne kɔpie baabi ne yɛdi asɛm ne sɛ bia mopere nkonnwa no ho a yɛbusaa sɛ omogyaa no anaasɛ obusuani no wosɛ mbusuani no deɛ a na kyerɛ sɛ wɔne no nyinaa dɔm abusua baako mo nyinaa moyɛ ayɛkofoɔ a na abrɛtufoɔ a mo nyinaa mogye to mo firi Abrikos kora na baeɛ a wɔ brɛtuni nti wokan ho ɛno nyinaa na ɛyɛ yie bom ɛyɛ biribiara bom na mmom aduru akonnwa no so a obrɛtuo no emu san kyekyɛ ɛma anaa ɛkoɔ na no emu kyekyɛ ɛma yɛhu sɛ ɛfa kumaa bi ɛna ɔmo deɛ akonnwa no ɔmo na edi kankanka wei ne busu asɛm ɛyɛ mogya ɛne abusua no mepɛ nsonso yɛ dantɛ mogya ɛka sɛ wei yɛ me mogya na wei yɛ me busuani a mepɛ nsonso yɛ dantɛ yo yɛfa abusua a abusua no ɛtrɛ sɛbi ɛnyaro yɛbobɔ akamfoɔ aman no mama ahodoɔ biara wobɛwura mu biara sɛ abusua ɛwɔtwe anankoro no nyinaa bi wɔ so enti sɛ wofiri ɔman foforɔ so na akɔ ɔman foforɔ so a na wobɔ wabusua no a wobɔ saa ɛntɔn no a ɛyɛ kakraka ɛna yɛfrɛ no ntɔn no na ɛyɛ kumaa a ɛnyɛ kakraka pii a ɛna yɛfrɛ no abusua ɛna abusua no amu no nso emu nso kyɛ ɛma yɛhu abusua a ɔmo yɛ mogyakorɔ enti no ɔmo yɛ mogyakorɔ no ɛnware wɔn ho mmara da ho sɛ wontimi yɛhu koraa sɛ waware bi a daakye egu awareɛ no ma ne yɛyɛ musuo enti wɔn a me mogya no kyerɛ sɛ me ne nyinaa etimi fra akonnwa baako na me ne no yɛ busuani deɛ me ne no mfra akonnwa baako nanso yɛn nyinaa edin baako da yɛ so sɛ yɛ akɔnafoɔ yɛkofoɔ ntɔn baako
hwan mu na ededa feku abusua na kra ano yo yefa ayi te se oyoko no wo akama mu nyina no osantehene ena da ayokofo ano na enso ne nwumadie edoso nti no ena wayi ne mpaboa de ahye dwabenhene enti yefa ne se dwabenhene ena ya ayokofo nyina ati oyema osantehene sandene na da ayokofo nyina no nanso wayi ne mpaboa ahye dwabenhene dwabenhene ne yepe de oda ayokofo ano ayi nyina ayekọ no uyi ayi ndi dwabeno no ena waba bretuo nso so mamponhene ena ono nso da abretufo nyina no ewo akamam na waba aduana nso asumnya ena da aduanafo nyina no ne ho ya na mfumso kakra bi ba mfumso kakra eba ne se eku ayi doma enso etimi kase one aduanafo nyina apiesie na no nso entesa kire se domana ngasa no na oka asantema ho ya nemre kura ye ka sei asanteman agitum se domante no ho doma ka asantema ho na asantema so nyina no aduana no de oda oma no eye asunya ena emra na doma ente no ho onko no ho ye nka se wate no ho se wako no ho tire se wakotena ba bia omma ba omma no nyina nkyire se onka ho na emra na onko no ho no emfie pore be se ahasa de na mbe ni nyina na ba bia asante betuni na bia na ho bi samra na oba hwana na ye aduanafo nyina pani no no agitum se asumnya ni wa ansa na ono aba ono ni wa na kumawu aba kumawu ni wa na agogo aba ansa na woma edidi so enti ya hihye enti ekuo bia no woba a eko na nso a eno nso adanse hene ya ofomna ona oda akona fo nyina no ewo Ghana mem ene Abricus yefa nso a asona nso a onso so asona no eye abuakwa eye achem abuakwa ona oda asona fo nyina no waka mem na odura santima mu dia eye ofeso hene ena oda enti ofa akama no nyina mu kura mpo a se abuakwa no ba oni ho a ofeso hene ena ewo na yeyi asona no nso fi ho a na ya ba asechiri no nso ono de omo pani no onya manyene obrempon ya yi sabe nyado titi ndibie no tese omanyene ene akrochire ya wadanse ena yaba aguna nyina nso denchirafo ena denchirahene ena dawo mu nyina no agunafo nyina na dodo no ya na akoye se obi busa se na ada na bibia na akoye asante na dedano de ntia ma na yes ane se titi hono na yeni bibia e fra no akan ni nyina na ya asante enti se asumnya no a oda aduana na no oda o asante na achima buakwa no a oda so na no no so o asante sa enti obia ni wa na onka asante ma no ya o ye kani akamfo de no nyina kan eno nti ena kwa ba se wo mo te o mo ko ye ne de o mo de ko ye na emo mo ka mu no de ododo no a e de ka mu eno nti na ho amana ko ye sa se ye ka se kwaman eye de kwaman no eye asante aman no baako ya eno na ene ye fra no Kumase no na ohu Kumase no nso a wo hu se nkura kase ne nketwa ena akeka ho bom pie nti Kumase no nko ano ebenya nkuro ene nkuro nketwa ne akase twam bese ahenum ena ne nyina aka bom ebehye Kumase no ase enti kwaman no ena tete ho no na ansa na yebenya Kumase no eno na eye oman a ehye Kumase manu mu a na ede no ho samre no ne wo kwaman ne wo tafo ne wo heman ne wo fumaswa ne wo
antoa obiara de ne man a na obiara emfa ne ho se okumase ni na Kwaman no so de ne ho enti ekodu mre bi se Kwaman no beka aman na atwa ne ho hye ni nyina bomu wo a se be nya do ye ka se fa o man beka Kwaman no ho a wanfa ama no etimi dane ntokwa ye bo a na de waka ho enti said a soldier for an police for Bacano force. Yes, persuasion fails. Only on account who we are. And now, Quamano, Ubia, my friend, who say, and yet, the Capa, mamma. And they could do ribbon so, Quamano so, a dean society, a quiet commerce. And just a baby, I will be out, Capa, Mubia. And then overflow who said, who commerce, the Quamano, and one. Any Kumasi. A pine bear na Kwaman a fast so a benya a dean Kumasi. Yo, dear, a copa and say, na and cry a bobo, or mudin, any a maya bobo mudin, a ye, no minasha dangerous. And ye, a ye, Quamano, ya, and a friend Kumasi. In crowd, do I shake a munina no biashe, dangerous. Ya chese dangerous no and na no bia som and na do mai gra se be akodi agricus body no ono nso wo Kumase ba bia e flow so ntire so e ho na do ma ho no ono nso e de hye dangerous na se bi enti o mo ka o mo hu bo mu no e be ye Kwaman no ya Kwaman kese no Kwaman kakraka no ni nyina no no mo de hye dangerous na se eno achi no e je se Kwaman ayo man ba ko ena aman bi nso ana omo nso nhye Kwaman ase ya omo nso akire ombeka ho ebe ya Asanteman no ebi ni dwabe ebi ni Kokofu bekwai mampom ofenso edweso saa aman ya ene adanse no mo nka Kwaman no obi ade ne man obi aye ne man hene e wo ne baabi saa aman ena Kwaman no e ka kire wo mo se mmra na mmaka ya ho na ye nyina ye hye dangerase ye nkwaje ye fa ahodie emfiri dangerafo ena wo ma pene so ena wo nkwaje wo mo ne dangerafo kokoye ka dangerafo ye ebeye Asante ndi ho de kobaye kwan be na Kumawu e fa so e bai anna Kumase so e fa so bai yo ene se ansa na Kwaman no e beda ne Kumase no emra ede Kwaman ya kosi se ekoba se amanyina no ebobo omudi kan no ebeka Kwaman no ho se de kokon age ye fa ahodie afri dangerasem ekoba sa no se ye nyina obi ade ne man nana ye ntimi mfa edin Kwaman no enko na ye din enkoyira enkohye Kwaman ase ndi sa de a esese ye pe edin foforo edin ni nyina nse ye nyina ya kan ho abomu Kwaman no ka ho bie no ye be frɛ ye ho asante no ase ne se esanti ede nti na ye kan ye ho abomu ye kan ye ho abomu firi se ye de kokon esanti na okyena bi no obi ebeto hye eman ba ko bia so a ye ne ya kan nyina ba kan ye ho abomu akotwitwa age de ya be to ahye no so no enti esanti ene ye nka bomu ena Kumase no ya da de Kwaman no ono nso ne se ene se Asantefo no ye nyina aka ho abom ne be frɛ ho Asante de a ene esisi enya oman ba ko a eno nso ni din no ye nyina ye man ya ye mampon ene no ndi sa mampon no ndi memfa Kwaman ento so ndi ne na ye be frɛ nse ena samre no Asante ne osetutu ena na odi Kwaman man no so na nadamfo a yefra no ana mefutufo a yefra no komfo anoche ya ono nso ya ne se ne sade a yemmomode na ye ensisa edin no ne ba sisa no nso de a ene na amama no a aka ho abomu no a Kumawu ka ho no yenua mienu duakoro no a na emom ye dua mienu edua ba ko Kumawu na dua ba ko e wo Kwaman ne ebewu no nya no ena ye de beye ya hinkuro ne ebeye no mobu ne ye de beye ya hinkuro ena
kwa ama de no ekoye yie na kuma wudie no wuye enti dua na mo dua nso na efre no kuma enti kuma dua no a yedua no wo kwa ama no ye yie na kuma dua no a yedua no kuma wu no wuye na ye be frɛ wo kuma wu na kuma wu no nanka ne din pa na pemso na odua ba kon so apemso ne wuye no na ne din na be ye kuma wu na wo nso ye yie no e be ne kuma se nti eno na de edin no se na ntem ne se ba ku wuye na ba ku ye sa pepepe chicha gantanka we ye me question e twato e kwan be na asante e fa so e kan bom yo de o mini se titi ho no o mu eye atuhuache a mo ye ne se okomfa no chi e ka kire o mu se one osande ne o se tutu opemso ne se esase enya nipa baako oda ye nyina no ye nyina ye himpon yo hin titiru ya oda ye nyina no a ye nyina ye be sofra mu eso a kire no kumawu ewo ho dwabe wo ho mampo ho bi ade ne mai na emom kumase ya ye fra no kwa ama no so de ne mai na be de na ye nyina ye nya ewura baako ene ye ne se ene na ye babo mpaye asere nyankopon na ono a wa kire ye kwan ndi okomfo anochi ena ono nso otinyame kasa ena oye ne se ene meni makomfo nyina be kom na madi wo manim na ye bo se nyankopon se be ne de ena okachi wo se onyame ayi a kire ne se obema ayi akonwa bi efiri soro aba na wo ya akonwa no beba be si wo na so no wo na oman ni nyina ebe fa wo se oni omura ena akomko a fofie bi ye bo gatata mama ni nyina be hia akom no koso a ena sikadwa akonwa ya sika nkwa efiri soro ebesi osandehene opimso ose tutu naso ayemfu nyina nso gitumu se wo ebeba be su naso oni ewura enti na chese eno ede nkabo mu edikan aba ndi sikadwa no bae no ena o me yanse ene na ye nyina ye hie yesunsum ye kra ye bibia hye sikadwa ya nyankopon di firi soro abre ehyem enti ye nyina ye bebo sikadwa no ho bae eda ye kokko a ene bedi anim ye eda sikadwa no be fi yensa no o man mu atete o man agu ena o mo yense ekon no nso ayekọ ye hia se ye bebo afore no nso ayebọ no nipa enkwa ena sese ye de bo afore no enye odwan enye nantwie nipa nkasa yo chicha kanda na sata na ye kun be na no mu kwa ekon anu mo ko eye dankyira no mu nyina ahye dankyira se ena o mo kwaje o mo mfa ahodie afiri dankyira enti sa ayi no ena o mo yense ena na ye hia de obetu no ho ache se odi no nkwa betwa so eno no hotem din ena mpanin sam kyerɛ sɛ twinobɔ akodua ena di kan sɔre ye se yam odi no ho twa so eno nti na mpempi wote ono ne din kɛse no eno nso nkyerɛ sɛ ono nko ana oyɛ sa oyɛ no mampɔnyene nso eso ka sɛ ono so ede no ho bɔ afɔde edwe so ede no ho bɔ afɔde edumakase enso ede no ho bɔ afɔde obia kwan a yɛfa so eye obia de enko edwe so hene de omo ne afre no odikopim no edwe so hene dikopim no omo edwo no sɛ abe ana ene sɛ yɛgoro na tɔprɛ eno ne ade a ono de yɛ ne afɔde ena edumakase onso yɛ ne sɛ ono nso de kyerɛ kwan a ono nso bɛfa so ede aba afɔde ono nso yɛtu fam ene ade ni hyemu ema yɛkata ne ti ni bibia ama ne ka ne nsankwa ena asojafo no de enuro esi so a omo di dware ehye omo ho de ena mampon so oya ne se konfonochi ene osandini se atu ya ne se wo so ekon no wo na obedi anim na emom di anim a ekon no yedi nkunimu a enanso pepepe wo du tiri twa so na je se ubewu ufi kon no ba wo pene so na je se ono so na fode a ono so boy no mampon yene no ye frɛ no
Boahenantio ena ayi edumakase no so ne afra no asanso kofu edwoso odiko pim ena kumawu anso twenobo akodua atwenobo akodua no so ne de ne se omo ka kire ne se wo so benkum fa no ekon no ayekon no benkum no wo ka ho na benkum no a wo ka ho no wo ntutuo wo bekura tuo na so wo ntutuo enti ekon no mu ana no so otoye na chese ono afọrọba ọrụ nso boy sa afọrọ ya ombo ye nyina ye mpaibọ kese ede ma onyankopon ema omo di nkunim ekon no a omo koye omo fa omo di efi eji omo fa omo di efi de nchina ndi sikedwa no ebe ye se ohini bia owo akonwa bia mfa na konwa mra ohini bia owo agudie bia mfa na agudie mra ndi omo jeje agudie ene nkonwa obia na jese akonwa bia ni ho che sikedwa pani konwa bia ni ho esombo che sikedwa na nananom sa de omo hu akwa bi bai omo mawire ni omo triwi ene no ma foforo ka ho ema okonfanochi ehye sa na o manyina ene nkonwa tuntuma na omo wo ede ye moto ede sebe ema ebi tafre bi ema ye de bi srasra de nkonya bi a se de bi ye bi a ene no ma ye se no a enye ye nso na nanom boaboa ne nyina no ene no nso omde kosie baabi e wo subi mu tina jese yakata obi achi ene ye santema ye mra se efiri na ekro obi nkyire obi ase ye nyina ye ba yes asanti de untimi nkyire obi ase baabi o kyire obi ase a chese kwato ntankese yo chicha kaka ne ntankese so ne dia yo ntankese enso ye ansana asantema no ebegina na so munya entambia ana kasabia emu oduro ya utimi ede wasam faso e man kopie mpanimfo ani osande yene ni na nono na osande yene osetutu opimso efrimu no na entama na ho eye memenda kama na wo da entama na memenda ndi wo ka memenda no se osande yene opimso osetutu efrimu eda memenda nti wo ka memenda no anana na entankese ba na chi ena osandere opokuare ebae no ono no ansa na obeye ohena no ne papa no mo miensa ene firimu pokuare osandere pokuare ne papa odikai efirimu asante nso amamre mo no wo papa firimu a yebo bihem obisi nanai de obisi nana no ono so firimu de ya wo no a de na wasi nana no so firimu na jese na papa no miensa ene toatoa so ewuye na jese entam kese no aya miensa ono ne ntam odika ne papa otoso mienu ne papa otoso miensa nti eno na efra no ntam kese miensa eno na ebe nti na jese osante no boguare ya ne papa ne abakomyene ono na ode santam no ebae ode no bae no na jese eno bom beginae ema miensa no ebae nti eno otumfo ntankese nti sese kura na yenka no se ntankese miensa kana otumfo nta osantene ntankese yo etiefo se de dwumadie no ene ekokosi ye no de etiefo nyina se ba ma mo hwe pomponsuo etibi so teacher kantanka o wa adofo bi ne ahwefo bi a wo bede wo mase a akwan da ho se obetimi ade wo mase yo we de aseda kese me nam odom me da ahwefo nyina eba Mpombonsuo TV omo mutimi hwe Mpombonsuo TV ne omo ntimi anwe nyina adofo ya me da obi ase emom obi a man nye no ahyenso de se Mpombonsuo TV de eno ena obehwe ya dasene ye babie mu a wa wantimi anwe bia ye tonsa efro se rana behwe Mpombonsuo TV yo etiefo ne adofo maamu ni madi a abesinse wiase nyina abeda ye so a oman Ghana ye ma mpanyine akasa se ye mfa
na wotwe mienu enhye fie mesrɛ mo sɛ mo bedi di ɔmampanyina aka mo mo bedi so na mahwɛ mo so ye na ma meditation na ma mpae ase otwa di ampon sɛ wɔn ayɛ na onyi saa akɔna na we emfiri so ɛyɛ virus ya ɛyɛ corona virus ya abɛya abɛda yɛ so yi de ɔmampanyina hyehyɛ wɔde agukwan mu nyina mo mie ni so na bibia enkoye na Ghana ye ya eye ma me ni umi nyina meda mo